Afei no dodo bribi Dr. Kyinaman Central na seje nyino twankwanko atwa ne di tuani atuduro asane yakọ sebe esa waba bedru ha amamra ni amane yakọ so wo ye abusia mamu nyina mu akwaba ereba Nyansapo kasa mfonyini so na wageme so babi a wo bia se wasane no badwe emma ene ye boja ye awo bofo Kyinaman akache no besu na mamre ne na mane a wo ye mfie wo hanie from 1926 abofo Kyinaman ade ne dom ene hye ne nam ebepie no besu ene ne mpatamu no panimfo ekonkontabuom no na mfie wo ha enie Madi ni chase eda efiada mamre di bia toto ja ene ekwasi ada ne ena dwalata no akoso anana no efra chichiri ene bencheye metran hemfo enhema ena afei eye na anama konfo a eka bia wom ewo asante mantam ene afei de aka wonum nyina eba abeta ye kire ama bofo Kyinaman 100 years anniversary no wonum atimi awie ne kra ama remfi se Komfo'S wodi kan ba kom eye bofo Kyinaman anase Kyinaman efri sro besi ni nasho eye na nakwadwo fadwo a wodi kan wono no be kom ye be di dwuma boa adasa atetenka so abedu eye nana efa fadwo eso a wono so eto aso timfie wo ha afacha awoshe no na nananom egusu a eba ade wono man monyam eba beta akire ama enadwumadie no wono awie ne kra ene ntina Nyansapo yatesa ye nkuku ni yankaka yaba bepiem ewo no besu bofo Kyinaman ahemfie a yede de yekoso ede emamo yebeba anan na yakwadwabo numu na yede ye ni krotwarisi ye hwene mienu santemu akohwe ne ekoso ewo 100 years anniversary of bofo Kyinaman na afina no ma eba abeta akire yenko di dwumadie no ho adanse yahunu se Baenie enso aba abedru ha ye kan Baenie a na kyerese sabia buru sabia wisi Tepa manhene na eye ne dia wono na so far so good wo hwe eye asante mantemu abakwasemu a wonne bosom kese a wowo emma bebre edru empempi a wonsa Tepa Baenie epie na chinye fita esini so na ne mpanimfo nyina so apo fita eno ekire ne hye ne nam na afi na abakwasem kakra yesua ede efa ho Tepa Baenie eye sebe bosom bia se ekoba se ne hinimpo eti nananom ewonse dokra ni fufuo de wonko enya ho afi no no so aba abedru eye dwumadie nase a omode omanimonyam eba abeta bofo Kyinaman achi amen ne mfinhia wo ha afashe kase no wanum adi na sumdwe ekwan so yura yadana the day edru ho dia Centennial afitia ene wonom so aba bepiem de omanimonyam eba beta bofo Kyinaman 100 years anniversary aya obo free Komfo'S ana feature chinie Komfo'S a wonom nyina efree Nkansa amantam aba bepiem ewo no besu bofo Kyinaman palace omu nyina ebeta akire ama 100 years anniversary no wonom adi ne fefefe
Yegusua before Kyinaman 100 years anniversary na nananom nyina aba bepie mu ebeta ekyame na yefe na okonfo ba ko enne ye ni asan ato ne so eye nana wusu do na asan na se ipala wono ewo eye chichirere amfamfiri na afei wo bene pote kofi na wosum no so edi djuma wone ne dom eso abedu ha wono ba aba beta djuma de nachi afina nana ata krufie ata wodi fiada to Kyinaman bata afina wono so aba abedu ha wode na no nyam ebeta djuma de nachi ore se de yegina yoyo yegina baba na ampa yakase okonfo bi trimu ye ne da nana ata na etiso esan se ne papa ekranuro na ne papa ene bofo Kyinaman ne Komfo'S na haifa wanyan nana kwajo fojo a wanyan ba bi kro enti enani nua ane nana efa fojo a wono ekura eye bofo Kyinaman etuo ne nakofuna wode eko enkode no nana ta akomasu abna nana ta asa kom asu a friends no besu wono ane esukasi a eda no besu kromu a bofo Kyinaman ane ne nyina kan bom eye adwuma ade echehire eye no besu man nana ta krofie no no wakoma che yeka asantemama Komfo'S wono mo afe kala otumu sampa na ta krofie etimo akotene pa Yote carry brewery ane bangoma so asante maira na se tutu nyamkesie Kotokwahene ne Sumankwahene
abosom nyina ewura na anu akonfo nyina na no ba ne bafo asabre kuja wasu abebio bafo asabre kuja wasu tumfo Sumankwahene afena yewura one dem interact from tumfo Sumankwahene afena wonum aba abedu ha bafo adena no at that time of Kyinaman, the 100 years anniversary no. After Sabre kuja wesu, afenu ababedu. Do every be more piafo. That's your group. Fena bafo asabre kuja wesu do tikere berry ene bangoma so asantemera Komfo'S ni Sumankwahene afena waba bedu ha wode ensa akoto ensayam achia nana ifafadwo a wono etosumienu bofo Kyinaman ekomfo enne wone nananom nyina ekambo mu adi emfinhia wo ha adi ahye bofo Kyinaman munyam from 1926 nana kodjo wodi kan ade ni suman ni bosom ne hye ne nam ebepie eye no besi ekrodua anim no emfie wo ha ni pepepe enu nti eye ne apagya som no aboa ma bibia so atimi agyina nana mo so bafo asabre kuja wesu abebio otumfo Sumankwahene afi no dodo bribie dr kese amansantra na seje nyino twantwanko agya ne di tuo ne atuduro asane yakọ sebe esa waba bedru ha amamra ne amane yakọ so wo ye ade aboa adwumadie no abafo Appiah won kwaso Samre okomfo awadru ha eye nana ya okwaten ye fa no eye afigya kwabre ene ne mpatamu a ye kan akomfo mpanyimfo a wono makomacha eye wono a okọ holo ena afei the great senior kopo ene abosmanka ye bebre wono ewo boaman tetrem boaman nana ya okwaten eye boaman district anoche kroyeku wono kroya ena esan ye wono me chairman na chese ye kana santimama komfo a sebe ye kan bie wo mu a uyi nana ya kwaten efremu a enye ye oka komfo mpanyimfo a wono madi dwuma e wono kwetrodo ekwan eso woka wono ho ebi nana ya kwaten na samre wadru ha woba betai nana ifa Kyinaman komfo ama ene 100 years anniversary no wono madi no ofel ekwan eso nana pia afena otumfo dampra no hene afena nana enso ene ne dom wonu madru ha wo mu nyina betai bofo Kyinaman achi ene ne komfo nana ifafodwo
ama enem finhia wo ha no me se adagye nipo so kra ewo no besu ene ne mpatamu adagye enipo so ewo eye bofo Kyinaman ahemfie ene pe ni behwe na anom hemfo eka be wom otumfo de otikra rebrere ne bangoma so ne dampona no hene afena nana ne dom eduru ha omo nyina ba beta adwuma de na chi ama 100 years anniversary no ye di no fel na afa ni je ekwan so nana mo piafo Centennial ya afitia ohu se afade no de edikan eye fufuo nko a wonum nyina ye akomfo a wonum etete akom ewo akom mu no eye stage by stage ayese sabia buru sabia wisi wo ko eye school no se wanko keji a ungru eye class 1 anti wonum nyina eje sabia entete ewo akom mu kopem se wonum betimi aye qualify ewo ndro ene akomtete omukoye yemu ansane atimi de wonum akobo o matrase ama o matimi agina abrane afena the masters of the masters we eye apomasu kwaw na komfo num na samre wonum aduru ha otimu sampa yaka apomasu a na etire ni fratonie eno nti atonie apomasu ana samre wono akruche ne dom ne mpanimfo na abosomfo ne na chairman ne nsunkwafo wono maduru ha sanso ena biemsu kobri yaka biemsu kobri dia na abakosam ne start free eye na Centennial efitiem ehona na biemsu kobri abakosam na daso ewo enso aba beduru ha wono nyina aba betai na efa fojo achi ama Kyinaman ne mfinhia wo ha afahya kese no wono ma hye no wo fel anigye ana afei enkambom ekwanso te biemsu kobri and of course atonie apomasu nana akwasi nana no ya mamunya mu akwaba ma wo se nana sunkwa ya wono so eta kira kyese bibia ededa na akwam ewo ho nana no omo no ho ayefe ye papa ene wono besu ekrom ha nana no mam ya hu sampa ya katete somo a ye sebe nanom abosom akwanso ye kasebe esomo ho tia ye nanom abosom akwanso nanso de free sro bete bayira homa mu a ama bayira mu akese ma akwase broni sebe aburu efa ni nyankom pasa chie kwanso ebeda da obibini ade sebe ne krata abra ye befa ye de ko ye nti ene de sebe kwese kwase ni wiekura no wonim do kora to ahye nti ani bie na timi aba ama efunu nani abie nti nchirima ahyase a wonom free eye nananom ekwanso afaso abobra ama bibia timi aye kama Nyansapo kasamfonyine sunie wo gusu aye sane no badwema ekwanso de emamo sabre babiani Asuofram okomfo bafo jawu wodomakuma komfo ara samre wono so ne dom metroni mpanimfo na abosomfo na agofoma na komfo wanu mu a wotete wonu makom aha nana match pass fo no we ne from nana match pass justice match ya Ghana 69th anniversary Independence Day no ohu akomfo na wonu match say wa ewo babiani ene ne mpatamu a na omo na samre omo ba bepie no besu bofo Kyinaman akache eba beta na tie ama mfinhia wa ha afache kese no yegusu aja yete won penten kwade ama wo ewo Nyansapo kasa mfonyini so mpanifo ne edom so aduru ha chese enye enkwada asem kra bafo jawo babiani Asuofram eba na mamra ne amane akomkan ne akomtrodo a wono so edimu akwatene ye papa fe no odoma nkoma komfo abeduru ha wone ne mpanifo ne dom wono mafade no so efe enye me nwanwa se wo humfufo wo mu a wane ento wasom se ene bofo Kyinaman na nkasa no wose afade ni nyina yefufuo nti se koba se okomfo bone nwira mu a na ampa ya mamre na wo fa so ede eba bafo jawo no odema kwa komfo wono na samre wadru ha na na mo piafo wotia na kadro no emirikisi ampem chale a woni ne pemu a osum wosto enkasa so Baenie Asuofram bonsam kwako na asantenkai ani abosom nkaye na wode wono metidwuma afa no ne dom wono so abedru ha pani se ye ninam enyaja enti na se netwa na fata so omo so ba nom do omadmonyam abeta bofo Kyinaman ene ne komfo na ifafa duachi ama mfinhia wa ha no bibia ededa na akwemu Santene a afitia edom echire kaso ebufasoi eye Asuofram echire afram so ehne wone eye ne bosom
ene ne mpanimfo na trankonya ana worom so adru ha wo so nyina afade eye fufuo yi ye kan bosoma wono nso wo abakosem kese pa edintintimman ekura sebe abakosem emu odru a ontimi nkwati afram ane ntina ya na mpanimfo de aye kasa bebu ato wo se ye nkwati afram enkonta ye nkwati afram enkonta nti so afram no onna afei ne bosomfo adru ha ane ne hene wonmo nyina adru ha wo mo de o man mo nyam beta abofo Kyinaman achi ama enem finhia eye wo hano wonom adino ofewo ana afei anije ekwanso nana ajenim boate otosomienu wono ane Asuofram eye ne Komfo bia nti akoba no se afram Komfo wono eba akoye sese bia buru akokoba ta etre ne namu no ontre ne nam enya na tabu nti oba no ono ne hene ana enam oba wono ne hene ana enam nti afram Komfo ono ne hene ana samre wono abedu adwabo no ase nananom nyama makwaba mama mamra ni amane na ye feye papa ye gusuwa ye somo ewo Nyansapo kasamfonyini so na ye sane ne badwem makwan so ede amamo pia adu heya wonom so abo wonom entumom kama ewa asante amamra ni amane ekwan so ewa nananom tete atempon ekwan so eye aguna brekune Komfo aguna brekune aha ye ka kuneja na wahu sampa tete obi ka na tete so ewo bi ekyre ebra kune ebedru aguna no wakonkoden a wono so eba abakosemu a wokura bi ye papa aguna brekune Komfo nana amuako ana samre wono ne dom na gofoma wonom so adu ha nya ya bofo Kyinaman 100 years anniversary nana no sha efakese e de atai na chi no eno antia ana nana no anam kia asante obika tetenso obi kirepa se samre eye otumfo akoba Komfo sechere dumase afena nana wone ne dom adu ha na eya na afade no empempi no akoye sese bia buru Tepa Baenie no ono so afade no eye fufuo nko a apart from fufuo na emfantoma bia enka ne ho eno ti se cheduma se otumfo akoba abosomfo ana samre wone ne dom eso atokese adu ha no besu bofo Kyinaman ahemfie ha de wono mu nyina beta akire me se anadaje eniposo ewo Kyinaman bofo eye na ahemfie ha no besu nananom nyina kruchire ene asantema meka se aba na adabi dom ne nyina ba begu a obia ade na ni krotwarisi ehemienu santamu eba behra amamra ne amane ane etodwa ade amabofo Kyinaman ama no mfinhia wa ha no wono madina somdwe kwanso secheduma sem otumfo akoba abosomfo nanapia empanini sase wokonyine tenene nsa na se wantumu a eya na yetai kase yechi eno nti se koba se na anoma Komfo bodwa na atitire ni anintine bi ewom wani anto wonom so a
na kyerɛ adwabɔ no na enhyɛda sɛbia buru sɛbia usina na manimu a na enhyɛda ennimu yie na ne bɔfo Kyinaman 100 years ya nananom nyina aka bom ɛhyɛ ɛfa kɛseɛ ɛde aboa atete kwan mu apagya bɔfo Kyinaman ne tumi ne hyɛ ne nam ne biem no ɛna yɛgu a na yɛkaka yɛ ne ehu sɛ santene bi afiti yɛkɔbɔ kɔntena na kyerɛ sɛ ɛyɛ Nkansa bredi nana kwagye ɛne ne dɔm ana samre wɔnom so efiri Nkansa bredi aba bedru ha wɔn nyinaa ɛba bɛta adwuma de n'akyi mpanimfoɔ sɛ bia buru sɛ bia yusi sɛ bia krɔntɔ sɛ akyakyafoɔ wɔnom nam wɔ ha kora wɔn nyinaa ɛto yɛ pɛ nti sɛ bio wada Roma yɛsɛ ɛbɔm ne ɛbɔm ɛna ɛbɔ ɛne nti ne wɔsɛ ɔno nso ba yɛhwɛ ɛyɛ atiamframa ne nkodina wako ɛwɔ bredi na wɔgye dini na sabi ne din akyeta ewiase afanan na bɔfo Kyinaman nso so abɛgye dini ama ɔno nso ne din akyeta ohwɛ nkantete na yɛsɛ sabi aburu no ɔmo kurokuro abom na nakwaagye etumi free bredi na waba no besu bɔfo Kyinaman hɔ na wɔne ne nyinaa bɛyɛ adwuma abom na ɔmo afa adwene ɛwɔ sunsum mu ɛkwan a yɛbɛfa soɔ aboa ma sabi de ɔde ne haw ɛne ne kɔda na baayɛ yɛayɛ ama na ayɛ yie na kwan bɛɛ kora ne yɛbɛfa soɔ na yɛtu sabi abɔnefoɔ ase ne nyinaa yɛ sunsum mu ɛnwedwene a na nananom bɛka bom ɛde ɛyɛ nti yɛkɔba sɛ na akwaagye a wɔno ɛba bredi de atiamframa ba yɛkɔɔ ne nsɛm ankyire na nana kwadwefo deɛ a wɔno nso de Kyinaman ba no besu ɛkɔɔ ne nsɛm ankyire no pani sɛ agyabewu a agyabi ɛte ase ɛnɛ nana kwagye ɔtɔ so mmienu ɛna abɛsɔ ne papa tuo mu a wɔno nso ɛdidi ako saa so na nana efa fɔdeɛ ɛso abɛsɔ ne papa tuo mu a wɔno nso ɛdi ako ɛde boa ɛsom ɛma amammerɛ no ɛtumi ɛpagya nti sɛ nnɛ bɔfo Kyinaman anya mfinhyia wɔ ha ɛwɔ asase yi so ɛwɔ berɛ a wɔdoma koma too ne firi soro maa no bɛsi nana kwadwefo deɛ ɔna so no deɛ a na nana agye yi ɔno nso ɛtena ɛwɔ bredi a na ɛnyɛ yie na ɔsɛ ɔbɛta akyire ama dwumadie ne ne fɛ ɛne ne pɛpɛɛyɔ ɛne ne kama asoɔ no ɛtumi ɛgyina brane ɛne nti na ɔne ne dɔm ne mpanyimfoɔ ɛne afei n'agofo ma n'akyeame n'abosomfoɔ ɛnyinaa firi bredi a wɔnom aba ɛba bɛta dwumadie n'akyi ama ɛnnɛ dwumadie a yɛdie ɛtɔ dwa ɛwɔ no bɛsu bɔfo Kyinaman ɛne ɛyɛ ne mpanyimfoɔ so mfinhyia wɔ ha no ayɛ sɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ akɔakɔ agye mu Appiahfo dase eburu bɔfo Kyinaman ɛda wase santena afiti ɛyɛ asante mantem akɔmfoɔ wɔnom vice chairman nana Kwame Subunu kudi ba wasaba nana akwasi ngoma se Asuofram yi abra wɔn ne dikan nana fosu ɛso wɔ santa se wɔn so atu aso ɛna afe asante mu akɔmfoɔ wɔnom vice chairman nana Kwame Subunu kudi ba wasaba Kenya Siabrem anasa yam fasika eni agro wona samre wona ne dom aba abepie adwabo na se a wono mo ebe boa ama bibia atimi aye kama magacho said the 100 years of ayam bofo Kyinaman no enye nkwada asem sa kwa nana Kwame Subunu kodi ba wasaba Kenya Siabrem nana ne dom na wono adru ha no menka fanada bofo no so bia ya nana otidiaso nana nso abedru eha nana otidiaso abedru nana mansa nana yadusa nana afriye ene nana no na igbo eye nana Kwame Subunu chidom wonum nyina ba do manum nyama beta achire amenne the 100 years anniversary from before Kyinaman no yedi no fefefe otu oye de bomode se obefa nana no na so na wone control do ehwo so na nkwaje ewo o so na anum ga confirm ya anokwa wonum mucha mana wonum afade so ese wani ese okache ye gusu asomo ewo aye Nyansapo kasamfonyini so ye sane ne badwema kwa so e de amawo ampanyini se aye anade owodin na ya na yetai ebo ye kano atanofo emu akomtete emu sade yesipeja tano nana afiampoma nana Paulina wono ewo pampa so aja akobo ho nana ana kwamo brempon tano kofi afei no ono nso ese da bi se bofo Kyinaman anya mfinhyia wa ha yese soni ebo na ewo so oba beta ya kire na wono to de na kodwa wisi wode ne tumi ne na numonyam eba boa nana ifa afodwo ema ene Kyinaman the 100 years anniversary no wono mtimi edie ama remfisa edum pampa so
wano ohene no ne tano ana nana afiampoma na apolina ekom no tana no munyina bedu omo ba beta achia madimade no bibia timi ai kama kana ya ma munyina ha more careful apena bema champon diodu Nkansa akuma atiamfama ana afei eye entwafri Komfo'S nana enso ene ne ndom na chiame na bosomfo ene ne mpanyinfo nso aka anan a wonom nyina aduru ha eba beta abofo Kyinaman chia menne afidida wo ha no wonom adi no kama nana no mema mu nyina mu akwa ba yeda mase Appiah
ɛna the most controversial Adwa music singer Maami Ode ɛne ɛbra yɛ dɔma ne asante nsɛm no ba yɛ no wɔtoto bi ma ne ya sanso na team legal wife say wɔta wɔn ma ti sɛ kwai no afei na wɔne Nana Showboy aba abedru dwumadie no ase a wɔn nyinaa ɛde wɔn ani krotwa resi ɛba abɛbɔ dwumadie no nyinaa ɛho ɛyɛ echidom. Samre Kyinaman ba ata wono ekoma suabena ena afe asino besino wono ana Samre sumaya wesi asaso anase wabatrisho a ensan esi na pampam metreshna posradai eye asino besu asuo ni din ana da Kyinaman bofo ni kro a ye friends no besu no asuo ni din da so eninti asuo no besu ana Samre wono asi asaso a wesi nana ataso Samre wadeno eko akochia
nana ifa fajo no etoso emienu bofo Kyinaman Komfo'S ama refi seni nua nimpompa ane eye nana ta krufie ne asio no besu abano esue eya ane eye nana ta so akom no ankasa ne papa nana kwaje fajo ana dom tete na kom ebuaye ama nana ta so akom no esipe esita te free say eja ekonfi ninsa nchire ane bofo Kyinaman ebra babie no besu ekrem no efinhia wo hani adi a na se koba se ahye no besu se wansane ansi asaso no afana ni krodwa isi ehwene mienu esantamu na hia ne nam ameta adwumade na chi amahwese de esi kwa na chese aise sabe wasa kapoma na wanwam alonti bofo Kyinaman neba nana ata krufie ana afi ne bosuma friends asio no besu ana wasi asaso no yehwe ne dwumadie no ana se ekwan ofa so etwa no ho no bi emfa
Abusia empanisa obana wankwa sebe woji wani so. Bofo Kyinaman enfie wo ha afa sekese a Nyansapo yeto yebo sane ne badwemma kwan so ede ma ho no. Eba na wie ya ne sa. Na empanisa sebe miko bi na manka bi. Aya na yetie yenue ne ho. Yenya afeso Sumankwahene ofeni abankra boye ne Komfo'S yi nana kwandu die na yebeme na sibiribi ade a kire amanfo na afei wagya yefihwa na yede dwumadie no aso ha nana ana dwumadie yi nyina yakasa bone tofa se na obesi aka no de afa yo edi kan me chia atiefo nyina yedi otumfo nyankopon ne asase ya eni bofo Kyinaman eni asu abana ne abankore eni asu ne besu eni asufu eda obibia ase eni ya mpapa kodwofo de onya ne ba bi ko ede ne saman eda obibia ase dwumadie no kwa age yensem bia nsusu ne saa na mpanefo ne ka sise odua pa na ogu ase nsuo ya eso abapa eti mi papa kodwofo de adwuma obeye ya na Kyinaman so obeye enti no se woye bibia kwa no anto ne nsa mfro obi amansa kwa ne be firi ba bia ye den aba chese enadwumadie no aye fe pa yeda nyankopon na namase so omangu ye nimu ase na enne aye kra behwe aseda ena bedami nuam so akomfo nyina efiti omu firi bunu mem asante mem enkran achichi ne bentoye ba bia no yeda omu nyina ase sia ne yahwehwe enkabom sei ene kuru ye sei ene ye pana komu enye bibia ye pese enyina ye kuru ye na se enua bi ye bibia yesu yetimi di wodo ne kuru ye nyina ne yetumi nyina ye de ekota na Kyinaman ye fe enti ada akomfo ne nyina ase me da o ma se pa o ma ya de nana se ya na ye hwehwe se enkabom ekuru ye wodo ebetimi atena nananom akomfo enyina entem na bibia atimi aye kama ene episode na ye de bre wo dwumadie ni nyina ye hyase adaya wada efiada memenenda ene ne kwasi ada so ane mpompon so aba ama nananom akomfo nyina fra chichire ne bencheye eba beta abofo Kyinaman ne mfie wo ha afasha kese no aha ne yede ubesie ye besre se ahweye ene bema Nyansapo ye woni pa bebre ede ma antikoso a ene ye ni kasobom makramo Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojapmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya de